Abusuafo ya mama kwaba ya modofo pa ifi agemfo ankrabiem enenso ye share ye betwetwe nkomo kakra sa won subscribe to my channel na me pacho p subscribe channel ha ne me bi san ne ye ne di kan ne say ye hye ye hu kuran ama ye hu ni pesu ne ban a ye ye to so abien ye kaka ye hu e won ye ma baako abien bi a ye betimi aye na ye de etu mpon wo ya abrabo ye to so ye bi san ye kaka ye hu ehhehye ye hu kuran ema yen eni da so a ye boye wo ya abrabo mu no ema ye tumpon bi sing senia na enra yete enti mesre wo so won subscribe ya subscribe na yentu ye hofo ni yenhye ye ho den na yentumpon wo ya abrabo yi ene asama edegwa no ye freni se abrabo na worebo no den na ehye wonkuran den na ehye wonkuran wo abrabo abrabo na wo no ene wo abrabo no wo osuro mu ana bibi hye wo so ema wontimi mmɔ wo bra no enkosi fapem sane a wo pese wo bona na obi aka kire wo se wo hwene nyefe utuntum ye tan wo ye kokko dodo uto ye flat wo hips enzoani uni hips eninti wankasa kora wo sori anopa na wo wera ho uni nkuranshin biara wo wa abrabo imo ebiso obi reka kire wo sane a esese wo tefa ansa na wankasa kwado ho se ne eyi ye wa asam dia ene na me ka kire wo se obra na wo bona wo di ohun ahye wo mu jai na emfa wo nkosi bebia ne atoso abien eye wo retwen mu bi age watum ansa na wabɔ obra na esese obi je wutum ansa na wabɔ obra ene na sa na wo kwade obi ede wo beje watum ebiso obi aso ayehe obi aso ayehe inti ni ameka ne se obi ahwene efata nanim eni nti nkwatwetwe ho hwene enkwatwetwe wafo emfa ne yema nkwahihye wotum ene wo sere ho ema obi nye wo ntum ansa na wado ho efise sane a woti biara utosin yen me atitru yen nufu abien ni nyina ni we yepe nti se wuse se amerikai na wobetu se obi je wutum ana so obra na wo bɔ no wusuro bibi nti na wo bɔde a ene na wo kwantwa me wa ha hye wonkuran se sane a woti biara obɔ ade na obɔ wo no wanya mfomso bio wore bɔ bra ne se esese atare biara a wode ka wo ho mpoboa biara a wode ka wo ho purse biara a wo bekita handbag biara a wo bekita ewo dindia ene wo haw esese obi ehu se ukita Fendi bag ukita Louis Vuitton bag hina na efa ne ho enhye fo bia ho o minia you broke, bastard and disgusted obi ani wo fa wo inti bo wo bra sane wo wani beso na wani eji ese sa aka na wo dwurugu wo no wo ya na wo betua afi wo da wo ntimi nda inti so hu wo wa abrabom a yifi wa abrabom sa wo retwen mo bi age wa atum ansa na wa bo bra yifi wa abrabom sa wo bo wo bra se niema afefede ye twetwamu yi enu bi na wuhia ansa na wa bo bra de a ene na wo kwantwa ene na wo kwantwa bio wo bra se uti egbu kumfo de biara na se wo ye obi bone wo kan bibi atwam nanso wo da so edi wunya na wo abrabom se sa na etia so nipa akone tia ase akopa na chew se wo nkwa wo ntimi mpa na chew apempanyinifo bi di wanim na wo nkopa na chew
So nipa ko no ndas onte ase ana onka ate asefo ho a pachawara na fache wo ho. If so wuntimi mmobra ne se de biara uti ebu kumfo. Na ne ebe ya wo bra no bebo na anije ene akwa ho sam bebe mu na kire se wankasa waje wo ho atomu se obra na wo bo no wonnim botai inti a obo ade de wo ba asase yi so se bebo. Enkosi se wo behu wo botai inti a wo ti asase yi so no. De bia sa nieme ibedi munya. De bia sa nieme ibedi munya. Inti mi bisa me hu se minnim botai inti a ye de me ba asase yi so ana. Na mi bisa wo so se wahu botai inti a wo ba asase yi so ana. So wahu botai inti a wo asase yi so. O bra no ebeye mero. O bra no ebeso ani. O bra no mfaso de beba so. O bra no ebekọ kan efise wahu ne yesese wo ye. Na wo hiu bi na waka akire wo se. O hwene fata wanim. O to fata wo. Ansana wabo bra na ko wanim. Eneme wa ha merishe wo nkuran se. Na hunyi nti a wo asase yi so. Na bi so bade won krabia odema wo ene ne yesese wo beye wo asase yi so. Na wani eje wo ho na wo bra no akokan na waye nhira ama adofo aka. Eyi modofo pa ifia jemfo ankra makra.